mo akwaba na mesanso emwaten sabre bedwam dwumedie so amamre na wani guso a wo hwe medin di adwen shara frame amamre hima beje so na meka o se dwumedie crocodile market won wo so yas no wi okuani na pe krante a eno nam dia na crocodile market ebri kakrani na ye hyase se ye sua de ye sua ye nchi ahodo ye nyiso ahodo na bra ye guso ye sua nchi na mema oti ase se ye wo abusua wo bo ekire wunchi anyiso entonso ebe kire wunchi a anyiso bi na bra ma kire wanu awie no empen bebre wo bisa akani ba se enton be na wo bo a na anadwene wachase o aduana bretio enye no misrew last week me ma oti ase se akani ba bia no eniema mienu na ma wo sipi esita moja edu mu afuru san baabi enam ani sunsuma ebo wachidom enti me kirew se abusua eyo yonkofa eye moja mo yonkofa da akani ba ene ne maami entem na say blood relations that blood covenant na moja no efi wo maami na ye ka enton so a eye sunsuma efi ejafem a ebo wachidom ene mensa ka Dr. Boama a oda Dr. Boama Herbal Center ano ye betwetwe nkomo ne ya hwe abusuaku ahodo minim se akamemu abusuaku ahodo no eye nwotwe ene mede wo befam na mo se wo frame a wo bekire me abusua a wo bo ene wo a wahu abusua na asemato na wunim se dok abedu dok akwaba ye na mami ene ye betwetwe nkomo pa na obi a wahu na abusua asem na wo abusua be na abo wo yoyuko ni yo ene ono yoyukuni mimi nkyere o me de yenko ne yenko nkɔhwɛ adesuade ne emra isan senchia ya ade ahunhia mani padasani bia wo bra kwantu munti Adom TV bedwam amambra bedwafo ayen se woni kyerɛ Ghana nchia hodoɔ ne sɛde ne ngyeso tie bɛyɛ na wɔtwe nyensani ne dwumedie yakoso Adom TV bedwam dwumedie so ne de amamre abedwafo ayen se woni kyerɛ Ghana mbusenku ahodoɔ wakraboa wunchia ne sɛde ne ngyeso tie busa ho se wunchi ni sen ofiri hi te hi ha ba no ne nton be na abo efiri se Ghana mai wo mbusuaku ahodoɔ pii ibia ne na kraboa ne nchia ene ne nyeso nko Ghana mbusuaku ahodoɔ a yɛka ho asɛm bi ene asekyiri a wana kraboa ɛyɛ kokosechi anaasɛ aboa kwade bresia mo otu a ne nsɛm bujabum na abusua aguna nso de wani akraboa biako saa nso na sonafo akraboa ɛyɛ kwakwa de bi anaasɛ wo a enkrafo fra nufu na aduanafo de kraman ɛne wana akraboa asenefo so akraboa ɛyɛ apan ana asen na bretiufo akraboa de ɛyɛ sibo odi amono abusua kɔnafo akraboa ɛyɛ koɔ na yɔkofo de wani akraboa ɛyɛ akroma esan sɛ enton bia woni nchia ne ngisu nti frɛ onui bie ma ne frɛ onui bi sɛ amamra bedwafo ayɛ krado sɛ nnei wani bɛkyerɛ nton ahodo bia ne nchia ɛne ne ngisu ewu mu sɛ nwure firi ukurum hia banya wo yire dwobase de ne nso so bi ya mfomsoa wo nchie mu dwobase a yetumi kyiri ndibi yanom enchia ho hia mu ukodwobase a yenchia keke de watuti ntima ahya chawchaw akodwobase no sɛ wopɛsɛ wo chia wo hempon bi ewo dwobo na se a ɛsɛ wokɔ ha ne ntima no efi ne betiri so na wo yi ne chawchaw ne mfade no fi ne namomu de ne nan si so ansa waburu mu ase echia wo hempon no bibisi no sɛ wambusa obusuapem anaasɛ wantie Adom TV bedwam amambra bedwafo a nanso
na wajinifu na Bona idea na yenso yaje ufona. Doc. Mami. Medical mo akwa badada. Oyo oyukuni makrabo anidi. Yakrabo ya akroma. Akroma ni ntrase ni di. Akroma no kire se sansa faade a ode kire amansan. Okay. Se nchianje so nje ye ne dodo an empese yeto yebo ne ye kirekire busuku awodo. Ye nhyase emfi asakire. Asakire. De minimi se asakire busua no omo ye busua bi a ache but wonno so. But if I rem kakra. Ye kan asakire a omo abusua no omo akraboa ye pete anase okrampa okwasachi anase okrontom. Sani obetima frɛ ni bia no ne din no. Na abusua no esan se bre no wo mu a ka me kire de ye kura omunya asa akraboa no. Kire ye because me hu se abusua ku ahodo ni nyina no obia akraboa ya ntini ye se akraboa ya aboa ene ye o machines boa de tie ne se tete no a na okon ne akosem wo ho no oba no a asachirifo firi ne mu no emra na asase so ye kwaye brentu na otu ekon aba na wo pe baabi dwankobia no wonam kwaye mu kɔ no wafa ne niema te se de etukɔfo otu kwan no ntemra wo kɔ no na okura odwanten a kire se wono ne naboa a wo ye no na kire se daachen wanya bibia firi mu nti wodwan ne kura no a wode ne kwa na okuduru se nse wonam saa no odu baabi a na wada ade chen na wato aso nti afi yakoba se ne dwan no ayira a na wo hwehwe no a wo hu iti wo bom pempe hwehwe aboa no a no de nam so ma wo hu no ye kokosachi ye petei ina wo hu se petei etutu omkɔ no maba okɔ nanim no waba nachi sa aboa ye okɔ nanim no waba nachi de na wo hu no ho menkɔ monkonti nkɔhwe okɔ ye na je se ni dwan no na aboa bi etwie bi ache nawe na je se namu ni bi da hɔ na pete no so ɛsoso na wo se se nkanye petei a nka mi dwan yira ye no nka mehu na kira kwan nka miguso ehwehwe sa aboa ye aboa me mehu no me aboa yi funu de a na che se waboa me ya aboa pa intimide ne be ye makra aboa kopim se nam ne so ma me bre so atwa se nye ono anko be ko so ahwehwe ni dwan no a inti wode ne ye nakra aboa na aboa no esan se pete ya aboa wo mpe ne ho asem nti ne sunsunsun aso e ba ye nua no masachirifo so ne se wo ye oba se wo ye be ma omo ye nipa bi omo mpe omo ho asem omo dwo boko na omo pa adwuma na omo adwuma ye kuayo eni dwadi eni esi omu di omu hu ni papa omprepre omu papa ya na ebinum susu se kokosachi yabo a woni ni hu ni nti osusu aso omu da bi na mo adwo no ena omu faaye ahodini omu faaye na adwumaden ni nsi yenso de omu afa prekope okay yenhwe asachirifo omu piesie ni hwan asachirifo no omu piesie homanafa odi apembe akrokre anaso akrochire akrochire yeah na nka wo ma me bre no anka wo hye masentem anka mema ni di so piesie manu akosi no problem ena minim se poni eye wonua ba sa pepepe na ye se din no ebri eni baby aye tattoo se din ni wo pa mo eye poni edin okay enti enei se wo ya sachirini a na kire se e wo se wo se wo nchifi akrokre ana ebi mu se akrochire mo na ndie be ma wo hu wonchi kura ne se esan se aboa no abeye o machine so boa ne nti no wachiampuma bia no aboa no so enti na wudu abusua na se ebusua hia wo se achiampuma no wo se pete ne boso na kire se wo se wo se wo ufi se abusua no na ade ba ko ya na e kire adwene ye ahyensoboa no esan se ayokofo kura akroma na asachirifo kura pete omu nyina ye ntakraboa o na agunafo kura akono ya na ehwe bi ni mutirimu dane ebi ha na adwene ye ne sa we ya akroma na se we ye pete se wan hye ne nso akroma ne pete ya se on se pete de omani muso a wo se ye mom hu se pete de obie ni mu a oye kokro na oye koso na akroma no ntakra dos pete ntakra dos se akroma na akroma so na no ye fiafia na wo mowre na nanam a wono de chi emoa ti na no no ma wo hu se we ya akroma eti pete de oni de de chi emoa ni obi a ye de kire so no ente se akroma de na nanam no ye bekom
ma yenko yefi asachire busuen na yehu omonso omasense odie ene omo akraboy yenko aguna fo de no ye ako aguna fo no mfante eye anona kosi binti so what I say anona ebusua ena akamfo frɛ no aguna yenko na maame a ono so nananom aguna fo firi ne mu no eye maame ago ne nananom na de koba ye ne sɛ eno so ekon ne ba ya na ono so nam kwa yebrentu mu kɔ no na ono so ni tranko ye yi kohyia akwamukafo na onam kwan mu no na obusa ne sɛ wone hifo ne nam kopem sɛ ohu sɛ wonko ana onam de a sɛ mo na obetu wadwapade na woje afiri onsɛm na je sɛ wafa ofo me ba cho ye ka kwamuka ni obi bisa sɛ no ne hwan ye ka highway robbers ana sɛ obi a obeto so re nti no kwamukafo no any highway robbers as a wutu kwan na waninda na nkrofo bi atro hye wo so aye bebo wepo awia wo eno ne kwamukafo no ho na maame ni nyansan mu no tumfo nyankopon ma ni nyansan sɛ onkasa woni dom ne nam eti ye no so mi ni mabusuafo ye do so ne nam ena wo se ye ne na from no momra ho apɛ na maame de hwere matea mu na otumfo nyankopon kwan ofaso gi nipa do so nti no aboa akogie so nti ogie so na okwamukani no ehu sɛ da bi maame na woni dom ne nam ampa nti odwane ti maame ni twa nani no hu sɛ nipa bi eni ho na saa aboa we e de ne ntia mu ye hwere man agye me so mama nya mitira didi wo kwamukafo entam de a aboa yi aboa papa me de ne be ye makra aboa enti na ye se agunafo omumra ne ni se wuhu na ento ne bo isanse bia na ofi dudu anu makra ento ne bo se bia na ofiri dudu nti agunafo akra aboa ye ako ono no wonko school da na nso waka efie brofo ene wo ye hwehwe no no so aye hwehwe nti wo mo ye fa enwumanim pa de a agunafo ni ngoma papa nim de ka nim de ne mfidi dwuma a ye wo mo opem se nyankopon de kye wo mo na nyame abode bia nso ensesa da nti ye fa nim de ne hunumu se ye mfa nim de nya adwuma ye mfa mfidi nya adwuma ye nya hwehwemu nyi aba mfiri mu ye na ne ngoni hwehwemu de na na so ye very good researchers omo ye researchers na omo ko school so do achi because omo adwini mu do papa na omudi mu ade biere mu omuta di mu omuta ye etitire dwumadie biere mu no wode ne betoa no omoye ba no dafo wode ne to ho a oye ne yi but agunafo na mse yesi omasefo efidenchira omasefo de nchira na omunkro bi nso so ne eye kwawu Jabri fakru mu na friends bukru agunafo kru di bi no omukro no edoso edoso na bri papa mu no meheda e de omunkro ni nyina de aba ade medin say de bri beto yebo na ne ye kire asakira ya kire aguna yenko asona omo no mo ye ntakraboa no na yemfa omo nsinche na fe yenwura aduana ne abrade ne bretuo ni yo eye asuna ye na omo no ye say omo no omo anim omo obi ati omo ti koti se obi anim asuna ni ane ho nya fede na ti koti se obi anim na ye tie ne say omo akraboa na ye mienu na mo ani nyina nso e de be ye omo akraboa na omo ho fe nti enam saa ye so ma ho fe ni bedware wo mo na ye asuna fo mo ho fe yie papa nti wa hwe mi amete he ya asuna ni so awu sa obi nkyerɛ wo efi se wati koti se obi anim na wasamo wa se go so bo de wasamo wa osimu gire ti se tachi ma kwantem wasamo wa esasa asuna fo de tie ne de ye ya mo asuna fo munya din asuna na fe munya mo mienu de ye makrabo ye asuna wo kokko na kwakwa de bi ene se mo maame no a mo firi ne mu no se medika akire mu se akamfo abusua no ma na wo ade hye nti ye nyina no ye firi abusua bia mu no ma na wo yen wo akama mu eti de ye ya munya din asona no maame no a mo firi ne mu no na wo yodiyefo te se de me tete haban ya na yare te se asoroben ana se aso yare wo de ba nanimu a ɔte aduro ni ma wa anansa pɛ aso yare wo be hu se obi wa na so fiti ne nsuo firi mu ba se aduro no se ye ka se obi ye chinyegefo a onye chinye na se oba mema obi na odi amana no wahwe ade eni atro ya haban nti wo ye na odi so na so no mu a nansa pepepe okay na ejai na maame ne ye sa ade no na ade made wo ho a se wo ye sa aduro ne de ma wo a ese se oje
Enti ono so ayemu ya ahye ne ma enti wo ba na se kosua na se wo gina woni bi kura na wo de ama wo asonafo de sa no muti omo ye papa enti wo de sa de no wanyi ntoase no na bi ba no so se wo se obi yare a se oye o maame o oye wo nua o se wo ma ne tue tra de no se ne yare no na wo je afri ne nsem se wa ma na ntua bibia na ese wato yare no ti wafa okay ebi ba ye maame no afi na oye aduro na ne nko na mo se maame a woni aso aduro na aso yare bia be ye ne woko a enkoi aso na ne fare bai no na tesa aso no aye ne na aso ye aduro no aye ne na wodi aduro ni na mreko a wono na ye aduro ni fare bai na ye de na wode kwakwa de bi ye na kraboa esan se na kuayo na wo ye nti okote ne mako ene na buro begu awie mu a na wahata na asre ne so na ba bia wotu nete de si ni dan no nsu aba betemu a entontom ebeba ho nti no oye nwura no anu wasoma nkwala se monfa nwura ni nkogu nsuo na mrenum enam saa ye so ma ye frɛ sumina so na saa sumina so ho no aye tu nwura gu no ho na kwakwa de bi no ombedidi na ombedidi a di aburo ne mako no ode agu asre ne so hata no mo ne nkɔ ho ne mo de watu agu wo sumina no so ho no nna mo ne kodidie na kwakwa de bi nso ne ho ofe de kom fita na ne ho etuntum mo ya asofo methodist fo enti omo se obi twam o se maami na yen sa mo yi mo yi de ne ho ofe pa enti ye de yen se maami asrani no ne moa enso na nye won na yen wo mo ne bepe aduane na edi omo na mo kwan mo na maami se mo yi ho ofe enso so mo yi so nya me ye do akopem se me nuane a me de gu apa so no omo mfo ma no nka ne mo de mato agu wo ho no ene omu die de a ene mo ye mo apa me de ombe ye makraboa ene ode omo ye akraboa de edi kan ne yetoso mienu ba bia na maame ne kosa nsuo nom no epesi a ne nkrofo fura akirichi ne benche ye besa nsuo ho enu nti obekọ so ho wo bi besa nsuo no a maame oba besi a ono nko ate ba bi kakra bi na nsuo no amana donko kakra bi na nsuo ni tamu se amanfo fura akirichi besa a oba besi a wonya bi nsa ti nyankopon nyansa ne nim die mu no se ho wo bi ba besa a na wo na yini ho adi a kire no wo se o nsuo wo dem die mensa maame ne nso kosa ohunu wo no ene chese owo na bebo ne ho ban wabɔ ne nsuo ho ban fie bebree na nigisem kese ye wo wo no ho ne se wo da nsuo no mu no na wo san bɔ ne nsuo ne niwa no ma nsuo ne ba enye wo bi akeke o asona wo kokɔ nye wo bi akeke ma me bie ahoma no ene miensa we kra bi gidi se ya hwefo dodo na nsuo bibi 030221170124 030221 yo bema me mo akwa aba emo ache bema me mo ache mo akwa aba o pacho ya jodi ai ejima bro ya bro we asona ni ana me abrazin yo na see osnan o papa yo osnan ma mimi so there we busua makrabo ya bazi ya krade aku dawe no ya aku abraze o sa abraze makrabo ya isebo agunofo anona kwesi bintifo na wakrabo ya aku enti enda ma kire wazekur makrabo yesebo ana mebo aha yo eti yadase eti yenkoso obi ba ho wane so ade ede ne obo maame ne nsuo ne ho ban de edi kan de ma no afi wo mo na de nkrato ba kane abusun de nkrato ba ya bibrem ha ya asonafo yeti ne se maame no bibisi wona ne kuro mu a wonam no ohu saa wona na ebo ne nka yese bibi asi ampa obekọ fie no na bibi asi nti na asona ni hu saa asona wo kokọ no kwa won se yese se wo yosunani na sa aboa owo kokọ no epie na wo hu pe na che se bibi asi se aya de pa se ya de boni che se bibi asi wo kofie na bibi asi am okay ofrefo memo ache emo akwa aba ye jodi en ya bro na mpacho abusia be na abo pacho mo bo kwan o ya ko nani pacho we busia asenso ze ma akrabo ya bazi pacho ya ku eyoko maabu mi se maamu wayazi inti wochia ichia wojoden wajima bro you me da say me jize de mpacho me problem o me zibatu ai
Pocha mate. Medase. Etu aso. Eti no yenuanom asonafo ene de nkrato bae. But wonim say asonafo dodo na ataye asofo. Pepepe. Eya no mo ka so omo amufi nyame mu ba no. Ni abo mo clerical dada. Omo no so ate. Enipa ade biara ewodin ya ade wo ho. Yeah. Na wo ba na kasa wo beka e de ato ne so bia na enya nsunsuaso wo so. Edin a wo de benya beto ba enya nsunsuaso wo ne so. Enti kwakwa de bi ne kom fitaa no a ye frɛ wo asofo no. Enipa bebre ya asonafo ya asofo e besi na ame no wo kasa yi. Okay. And some no tedi esi konomani age keke we ya asonani a wakraboa eye kwankwan lebi. Ya bom clerical dada. Ye say mono asona wo mprekwa. We ye ti asona ye mprekwa asona kwakwaduam asona fo ne gu ahina hunu mu nsuo mu awisia ni nyankata fe wesa. Ye de besi ha we ye agunani a makraboa eye akọ. Ye say usia boa na entone bo esan say bia no ofiduduom e na we ya sachrini a makraboa eye pete ene eha ene edi mu besi do nkomo ye beto aso ene ya kira omo miensa next week e ba ye be ma omo ye say mental aha na obi but ye kan we say chichinga party e ba so on the 1st of May e wo Jafanko ene Adom TV ye ne ye ene bi musu ye bie Jafanko Bomodin Bridge Franco ewo Medina ho ne ye ma chichinga free e workers day eti baby wo bi ya Ghana afa na nyina wo de ofa ka bra Medina na bisa say he ene ye mayanka no wo ewo Medina ye kire ho a ho ye Franco wo ba chinchinga wo wini free ensa wo num bi kwa chese beji wani asa adonto for masters band tua Pepsi Cola de nsa eba winum ensa be na wo pe bra na beji wani yen ene ye midin di adwo nhira me ne doctor anane boama anane boama oda boama herbal clinic ena me ne no edi djuma no me number ye 0246480496 meda me producer light obi bia say ne ma Florence happy birthday ye woni da sene